technical operation officer the National Communication Authority engumasuamu obenfo osayeboa na wone Sompa kase edin komobi wode assembly etudwa ediama emabruno Kumasi Technical University mpanifo ede style bi ba ebetimi aboa adekere ene adesuana nsemben ene tachire wiei yede mu asem ebedan wo hu sade ensam site na yama menom ne yenuanom a odidwa ewo Kumasi Asafo market omotere se mpanifo nyina yie pa na ene omo ne omo ewo bi ka ewo ensem bi mu ade ensem na wo ka ede akere mpanifo Kennedy akwompreko Japan woni yenuanom City TV adi nkomo enawiei na wose baabi a wogina no wogina hɔ efa bire bi atwa mu asem bi a wɔkan ye no na ede asem na wobɛka ya wɔkan ye NLC ena ye hwa ni mu sɛ woni sitak ebehia ni ahwa kwampa omobetumi afa so na empanifobia de kan akasa ede afa nhyemude akura no ho abusuane ye tie efri Kumasi trede no etomere bi a asem bi wa ultimate a ya obusa sɛ entinsensem bi se no wo tie ya na ye no kwe anasa bi ansam trofo na ha wo mani aka asem yesi wo Kumasi trede ha ya na ye de mu asem ebebre ne se nyankopon ko afuom na ka wa mantam de a enke ati asem foforo kra ewo mensia SDA asafonum na eye de ensam na ekoso ewo habusua ensam no pi ka ho ya awia yi masinkunwa no me de bra wo se Sompa TV yampam to bre kase Sompa kase yi ebesa twa no ho ade afa Sompa 93.1 FM no so so ewo Kumasi Sompa 93.1 FM na wo kobron epo ye fam kransa ne mpotamu a Sompa 90.7 Sompa 90.7 eno so so ewo pono epo ye fam tachiman ene kransa ne mpotamu o mo so kire se yaba wo yaba na oba ahafo na afo so pono ne mpotamu a wo mo so so ekuram akuanya akochia me nimonum ene abusafo nyina so tiam se yaba wo yaba ampa ensam no dos ye live ewo Facebook ana YouTube no so eye adwuma ye live ewo Facebook ana YouTube no so eye adwuma wi me kanfo de ma wo se abe heba clinic ewo tano so apatrapa new site ho ya wie bia honhom fam ene honam fam ko Dr. B ebeje wodi afri mu cloud internet. Of course we are the fastest internet in the world. Top high ya ye ne yenuanem Love FM on the enhwane mu mizo ene 5G eya no ne mienu awie eno a ene ye de kenkan kase no ye de amama remfise Dr. So we sebra wo kasa na bu ana ato ede afa ho a woni problem kra tabita kren se nyankan kire wo se nipa na wuawie kura modie momfa ne mra tabita nie ayaresanie tabita nie wogenie tabita nie ahofadie nie me kanfo de ma say with the 23 vitamins and minerals 19 amino acid ne mortadella nom ne de keka ho nyina aba Gablesia Enterprise na etiamu efra wo sa no so follow alignment one mo ye ne multi home anati enhwani mu awiai won adaworoma ena nana kwabena kese matanase a meden sam no ebrew ye nyina ye nim de akoso ewo Niger na ensamu a ekoso ewo Niger no eyade wiase afada nyina ebibremu atoya aman hodo no obia eka ho asam kire se nansen kamia kwakoye se wo hwe aman hodo ya etwa ye ho ahie ye nuanom asabi French kasa na wo ka no a nansen ase onyina yie kura wo man no na afeso so won fa ahodie no ejina amanabofo achi ba ne se ya Ghana nso ye de ano tumu a na eye yenti empanifo kra esi gina ye se be ya emfa yemfa asrafo no nko na nka asrafo no entimi hwe na onko boa ye nuanom Niger fo sabe ya asomdue betimi afa ne tampa fira ewo Niger ekronom na aka ho bi ama ebre bi a etwamu no na wo ye panimpa abade akire ewo bambom din ene Major Derek Odro oro na kasai opane no asam wo kanyina ekrese sene na sade sese no sapa bepe ene sese no I to house arrest now echo was country say I can say omo hand over within 1 week anya sa omo de soldier for e go akutu omo indeed omo approve the say omo military intervention omo approve that omo can say echo was countries no military chiefs Asia maybe abetwa no in the last Monday but abetwa no in the last Monday but over here omo postpone indefinitely and then one more side about to say ya wada nyina amra mehia ewo Ghana nti ECOWAS military chiefs ni na ba behia plan operation no omamo omo se omo form standby force na omo gongosia na omo plan how we go attack omo we we are say for next bia e for do no aka say tia say
military intervention should not be the first option, but rather no, we are a sovereign country. Most of the ECOWAS countries in there wasn't any military intervention. Now there are different issue. Sierra Leone and Cote d'Ivoire and a different scenario. But when the Almighty coup now succeeded, the president announced the head of state Ababa Twiga, Mujuma, and this ECOWAS one more year for also a dumb piano. I say, military takeover about country, the also. That's a one more year. The big kind, so more diplomatic moves, and that's one more year. Or the kind and the sanctions are two almost. Another thing, come back to and say, what making us suspending one membership or no? Said your year, Guinea. No, that's no crowd moment. Yeah, there are so many other moves. So one more year, there are no more casa. Now, I can say, what the soldier for air court, Ama, Omoka, two, some military junta. Everywhere. Yes, the whole so when you have exhausted all the immediate moves, so diplomacy and sanctions now because it comes with very high cost. Major Derek Odro and Yetenin na Yakoya Nemo and some from Yenuanom Sompa 98.9 and a Jumadie be a coso ewo une. Na ningina no ayese o na otwe Jumadie be ya na wotadi eno and afesu so no kwan pa obetumi ahwa afa so a yebetumi ahwa nene abefo enema yebetumi afa dada ye ho na timi anya mfa so papa bi ewo man mu emaburu no afam. Jumadie no no Deputy Director General and Technical Operation Officer at the National Communications Authority Professor Eze was say Yabo Abuaten and I did some Emma and some Trofo Ebra no Uje Jansemu. Telling the students present today to embrace the opportunities that digitalization presents. Your skills, talents, aspirations are crucial in shaping a prosperous and digitally empowered Ghana. Let us work together to unleash the potential of digitalization for national development and build a future that is inclusive, sustainable, and driven by the dynamism of our youth. We a Deputy Director General and Technical Operation Officer the National Communication Authority Ngumasomo Benfo Eze was say Yabo Abuaten and Yetenika Jumadie no ase no watonsa e de frɛ bromantam no so akoe maame Justina Owusu Banahene mono so ne samtwofo edi nkomo. But at least we have some of our students who were in foreign land and some of them also here. Even if the tutors and lecturers could not even have face-to-face lectures, at least with the use of the laptop, with the use of the mobile phones, with the use of whatever technology, at least we were able to access information and let online lectures were going on within Ghana and outside Ghana. So to me, I think that there's a need for us to embrace into IT so that together we'll be able to build a collective world. Yama Justina Owusu Banahene bromantam so afo ne kwakra mokra no yema enuanom na afenso e fase fo woskum ho no so no ene samtwofo chasemi kakra. I've been able to bring out some things like a dustbin that just opens when you get closer to it. So we've realized that as time goes on, we need technology to help us make things very easy. In the olden days where people would be there and they would send letters, it would take months before it gets to the other person and the person will bring it back. Now it's easy, you just take a phone and then you call. The same way students are bringing out things from there. We have lecturers who get time for us. Everything is practical over here. So I would urge everyone at home to take heed to this and then. We a phobia a war yeah, what bromantam no yenuanom Sompa 98.9 da Roman nsami wato ya wode mayen empanifo ya da Kumasi Technical University ano kyerɛ sɛ ɔde style bi ba na yɛpɛsɛ yɛdi ho kɔma kakra na nsɛm ka na mo ahyɛ no nso a mode ka hu asɛm bi mode ka tete bi pa ya nam social media handles no so nsɛm a ɛkɔ so fa de suafo bɛsa hansia ɛne nsɛm bebre na yɛne yɛra Ronald Edu Brenya oyɛ de suani ɛwɔ Kumasi Technical University na 18 komo mira Sompa TV so ne awurade asomdwen kan wo na wapo mo te sɛn Nyame adom na mo so body acha yempa
ene munhia mudie no enya baso anase enya maso na wararoma abaso a enema ben na empanifo de to monim na efiri mu bae yo ye beda me be church fo nyina ye tell say nhemudie ne de sisi de ni nyina ba na wiye na eye eno de chi which is Monday no Monday ni siae na ya gine say we be call press conference na ya che we a enso like situation about you know so na bo engage so our management in interim in the question you say the press conference ahodo no edu na nimu no na you say asem say university body no e dey letter back say you say akman ke na omeye special exam e dey ama yeah asem no e fire hin nyina no omo dey letter back say omeye special exam no yen take you din na enfanko department for ni nyina ho na omo collect ni nyina no omo collect ni nyina wi a omeye special exam e dey ama yen ki dey ekono no enti se no de abotoye mu aba ohun ti se de abotoye mu aba na enti se ba ko mo kai ni say before that no e se wutia fees ni nyina ansa na wetina special exams no fees nso na ekoba say students ni degree entini entia ma late registration entini wantini anye nzifi no o ma chanso aka say before say the exams no there so students bia tinitia ni fees nyina deadline 22nd fees deadline no nti wantini ensure school fees ni nyina bia and special exams no mo kan wantini enye bi nti de ekono no obi o hono mo abia na wo moa no ho e wo saa kwan no so eno so no woni wo nuanom edi nkomo no ne ba bia anwo sikasem ode ne ade woni wo nuanom di nkomo no o ma gya tum se gya o be san piri o ma kya kohwese bia o manya sika ne bia ba na se bia o be te atena kra ya ni de di nkomo ni ke ya ni ke say ntia me school ni simpon ye nti me ko me che di ho ekobona man ye say this year no senior university to say when your fees when we are untimi enya exams nti ya be ni no say enya by all means e say me sika no na negeba say na be exams no letimi enya di aye nti this year ni die akwai how kaka say ekwan bi e be so a ye benye sika no na ya bi ade tia no eno die e wo ya ye ho she say university ni say omode is say after last 1 year and say when tia when your special exams ni di na kwan a wo be fa so a benya usika na wa be tia na wo tia your special exams ni di no ene e wo wa ho say the underlying word no say last just say twa to okra we any opportunity bi kra e bia ye dey ma money ade I think say grace period bi any hobium ana dabi this year the end there anu mpo no ya ka brai sanga media na mem kra anka nkodu sistemre nti media ni be mu na omosu kan bi no eno na storm painfo no etirimu a omutumi ma grace period info ecosi 22nd say wa utia school fees ya no actual letter e dia koma department head normal collecting nyina ti om collecting nyina o meye special exam ono date no enyamba nti after that no the date no baba say date we any be special exam diama mo a asem no efa mo honi nyina nti sana eko enti we say no sika mutua no per head say sisi obia ne ka wode na your mo kan say o meka so the penalties bi abeka ho but penalties ne die and onya maaye nti no so far ne die wo dey tua school fees na aka mimi say as of now medical 9.280 and a penalty so omo de be count 100 cedis no count nti bisa me dey say ya me kaboma 10.280 so me tumi tia we nyina Tuesday be it's me exam maybe so me ntumi ntia Tuesday be and only deadline me ntumi ntia any exams me nyedi me so me final year student this me ntumi ntia this me na me me business for no as of now me nyenye bi
nti no isi akɔda ne asɛm kɛseɛ paa de ama yɛ paa ante yɛbɔ nti wodeɛ pakyɛw sɛ me sɛ adeɛ bi wɔ hɔ na wommoa wo ho na bɛto kwan mu sa na yɛ na ɛha adwene ne nyinaa no ma yɛnya wo na ɛkɔ so apem kɔ wɔ ne mebia na nidasoɔ bi afiri baabi de aba ɛfiri sɛ wie skul na sɛ nneɛma bi kɔ so sɛ yɛ na ɛha adwene paa ma yɛ na wasɛ nokorɛ paa na yɛbɔ nyame mpa yɛ sɛ ebia ɛndi change second ne deɛ na Nyankopɔn ama ne nsa so yɛbɛsane wadi nkɔmmɔ yɛ nuabɛma Roland Adubrenya wɔyɛ student ɛwɔ Kumasi Technical University ɛmu ayɛ denti agya asɛm bɛɛti nso na aban nso so asapu so no ho wɔ yɛkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforɔ mu na yɛ maamenom yɛ papanom ne yɛ nua ma yɛ wɔ asafo market kyerɛ sɛ hɛ ewiase ne yɛ baeɛ no wɔ ho obi wɔ hɔ a wodwe no ho a wonte ase na ɔmo de soboɔ ɛbɔ mmarasɛ badwani bere bi atwa mu ɛde ma de sɛ yɛ wɔ bantama yɛwura Daniel wɔkyɛm aboagye kyerɛ sɛ ne ɛkɔ soɔ nyinaa sɛ bi wiase mpanyinwa ka sɛ mfofoɔ nya no ho a ne efiri akranteɛ de akɔ soɔ nyinaa ka ne mmarasɛ badwani wɔka ho ɛkyerɛ sɛ wohwɛ baabi a terminal na ɛwɔ hɔ nom no a na ɔmo san bɛyɛ adwuma foforɔ bi wɔ hɔ nom a ɛmmoa dwumadie na ɛkɔ so kɔ wɔ hɔ no ne sa yɛ nti ɛmaa no apusu wɔn ho nnɛ paa manyum a wɔto ne samamu a wɔbɔ no menim sɛ ɔma kae bra no kɔ primary school no sɛ junior high school no ɛne ɛnwom deɛ ɔmo to bi yie paa kasamafoɔ de ma yɛ maamenom yɛ a ɔwɔ edwam hɔ ɛyɛ owura owusu Isaac ɛne ebusa ne sɛ ɔfa Isaac wɔdaworoma ɛdeɛ pa ne yɛte ne de na ɛkɔ so asafo market edwa yɛ ɛwɔ mu yi nneɛma bebree na ɛnkɔ soɔ gate a yɛde wura edwa yi mu no KMA ɛpɛ sɛ 2M Express ɛde ɔbɛyɛ station ɛhyɛ aseɛ nyinaa yɛtu hɔ anammɔ saa yɛtu hɔ anammɔ a yɛkɔ KMA ma yɛkɔ city engineer yɛdu city engineer hɔ no ɔpam yɛn sɛ yɛnkɔ ne yɛni case biara nti na naama yɛ yɛbɔkɔ gyan na nɔpɛn ɔmoyɛ saa station a ɛde ɛhaw bebree in case of emergency biara si ha nom a car no ntumi ɛnwuram nti sisi ha no ɛdwa nso yɛ wɔ mu akɔmfoɔ nso agye dwa yi fa baabi a yɛde bɔɔla bɛgu kora yɛnya yɛbɔ KMA saa KMA mmoa nti yɛka kyerɛ mampanyin sɛ ɔmmerɛ mu na station a yɛsi yɛde bɛgyina gate ano ne yɛakoro so gate a ɛnyɛ sɛ yɛakoro so no gate a ɛyɛ adwuma no yɛse yɛbɛkoro so no de ayɛ station ɛno na yɛnte ase a ama yɛn yɛbɔkɔ dwan no adɔpɛ yɛsi a sɛ gya to dwan mu sɛsi a yɛn nyinaa ka bie ne hɔ a ɛbɛtumi awura adwan mu ne nyinaa ne sɛ gate no ablɔko yɛde bɛyɛ station nti yɛka ne aka sɛ si aka ne sɛ mampanyin etie yɛde a ɛneɛ ɔmo mmɔden no ntwe n'anim ahwɛ asafo market dwan ne ayɛ mmɔbɔ paa abusua wei yɛ kasamafoɔ de ma yɛ maamenom ne yɛnuanom a ɛwɔ asafo market yɛwura owusu Isaac ɛna yɛtɛ ne nka na wode tie yɛ maamenom ankasa nsɛm ɔmo ka yɛ no pɛ yɛ haw nyinaa ne sɛ asafo market yɛ ne atena abɔ yɛ bra efi yɛ nkɔla abram de ehwe yɛ mma ne yɛ kunu nom ehu yɛ ne se yɛ bibi wɔ gate na no yɛ deɛ ne anim sɛ ɛyɛ gate no ɔyɛ ama yɛ eti atua na mɔnkɔ bi sa wɔ se yɛ gate afɛ deɛ hu yɛ na yɛ ada ne station eti station ne ba so yɛ company fo ɛwɔ KMA yɛ kɔ KMA no ɔmo se yɛ nya abotre ɛhɔ ne yɛ kɔ ahimfie na nanom se yɛ nya abotre ne yɛ nya abotre a adeɛ bɛkyi bi bɛbɛ bi ane yɛ bibi atoa so adeɛ bɛkyi bi ane yɛ bibi afɛ hu yɛ ne sɛ 2M Express ni na ya bɛbɔ ɛhɔ ne de sɛ ayɛ station eti sɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo tue ya no aduane guo yɛso yɛ mpem ɔmo ntue no aduane ngu yɛ timi hu sɛ sigamea ne abena ne ankasa ebedum na bi ebɛba no yɛ mpata yi ne ebia de car si apake mu ne yɛ de car si apake ha eti sɛ adeɛ bi asate foforɔ no wa mo ani amra ne bedum na bi no na agye nsɛm eti deɛ pɛ sɛ ka champion ne sɛ ɔmo nsuo na mɔn na mitie yɛ ɔmo yi sa ayi 2M Express no efro fi so wɔ ne station hɔ ɔntena wa ɔdi ne lem ne asua ne yɛ lem anya sa yɛ bɛfa yɛ ho adwen aha ne yɛte a yɛtɔn yɛ no ma yɛ wɔ hɔ a ne hu sɛ 2M Express fo no wɔma ba bɛyɛ ayi wɔ kwan no ho yɛso nyame anim no kure ne no a ne yɛde hwe yɛ mo papa no a ne yɛde ahwɛ mama nyina duru sei enti sɛ sie yɛ apata yɛ a wasi ne wɔ yi nsuo tɔkola ɛnam apata nim mede me table si wɔ kora menya baabi mfa me ne ɔma awu saa yɛkɔ baabi a yɛkɔ nkyini hɔ yɛkɔ baabi a wɔsi yɛwura biaa yɛwura yɛkɔ nkɔsesɛm kɔ na mo ka kyerɛ hɔ asafo market fo asafofoɔ nyinaa yɛbɛbɔ twi yɛnto aba ma ɛnɛ no kyena yɛbɛma NDC-foɔ abɛwura asafo market fo na target nsusu yɛ deɛ bɛɛ dɛ yɛbɛtwa yɛ haw paa ne sɛ baabi a 2M Express ɔba bɛgyina no abusua wei yɛ maamenom ne yɛn yerenom yɛ a wɔwɔ asafo market yɛ dwumadie no sɛdeɛ sitiɛ no asɛm no mpani sɛ kodoɔ a ɛbɛkɔ anim no yɛha ne afa yɛntimi nyɛ sɛ bi aboa mampam nkyɛe aso nti asɛm no wɔ faako ebia na asɛm no ma no ka no
ebi ana entesa ebi nso ana tesa na what is say me share kase na se me kase kanembara se bedwane de ma de se ya ewo bantama baton pasua no so yewura Daniel Ochema Boaje ene man de sobo ebo no ma me ne nin nkoma kakra mira we de wan kasa wodie mo awurade asomdwe nka ho Panyene mi juzo good afternoon papa na wapo mute sen nyame adaroma na mo mpa bonti ye ho ye pa na mo so e ejana dom odi acha yen kwa papa wadaroma wi de ye sraw na waboa ye wo bere kakra ye ma menom ya wo asafo market kasa na ka omo kasa nyina nso so no wadaroma omo bo wudin efa asem no mi wogide se watie wadaroma ba bi kakra bi ya bi ya obeka na ye sen wadaroma yo edi ka de chama mo chifu nyina na ye mamu adwuma panso na enuanom ma na ye ma menoma mo wo asafo market ye nka se wo nyina ebinum kakra bi nipa be ensu bi a omanya support bi o mo de ye demonstration there obi demonstration nya de boni sabi o ka bibia obi ye ha no ene sei enye bibia ayi asafo market nyina da ho nyina came inform panifo de ama contractor bi and I say developer bi a o ye friend of Alaji and Medina Company Limited we see market ni nyina foforo so we see baby be mi no aka be mi ense bi the whole asafo market enti redevelopment no stores no we see by the way the case no be bro boy 100 and oton na ide asem be ne kofa ba na yesi akotobi ana yesi ye car station na eni ama ilmu bi emse akama no bi enya de ebeto sebe ebeto ekwaya na ebeto ba bia enye etiye de umo moto yini bi no 2 express for no ye umo moto store no bi ana ye no se de be store no na yesi de be car station aka ba ko na mi bi begina ho eben entrance ho but enikwem sebe improducer keme for company for ne engineers mo plan crew no omuntra ha mo bi emesi kwai eti sanete woni bi enim so enyama no mo problem bi a sebe eso mo ne Alaji Medina Company eka enikwem kura uye no sufriwa de enim nie yenuanum bi a mo VIP ni GPR ti foku bi ana me gidi se o makɔhye ema no bi achi sanse omu mpese obia beba asafo ho abani o be compete sankofo ya de letter petition akoto ho ama akoto kemi ama yensa ka bia yenso ya bi omu the friends ya mo mu wae entimi gidi pa se ema kakra na o ma sorry no ayen kofo a UPI to phone call for no amodi petition ko KM no akosho masi yeni mu dada amre bi atwa mu be 2 years ago ye ko baby wasafo omuni e be ko ameka sei nsem mienu no mo court ba ko ye criminal case na ba ko so civil case a omu deso a omu court with 2 express no man hu say ye nya be iska beto baby a ye pese ba no competition omusuro nti no makwahye manage no enti bani bi anim yeni mo mo share chiro mo esa na manema no of course me ye ba kroma je e mo na ye ba to my express ni pa na do mo ko do mu ba kama yan ko krampo ye to my express ko no ye ma me kura microfinance bi a e boa e ma dwadie we ye de ko to ba tugu yen sa enti no Roma memrem kakra e fa ba bi nso o mo ka wankasa woni tuye kuma ase aye hayi mo ya ye nto aba o ene bra ya ma ne bofo no kɔ hɔ no o me de sa report no ba kyerɛ sɛ abana hwe ya o mo nto aba kɔpem sɛ 2M express wo be free hɔ no ne ade mo so mo pese mo break 8 no mo ba hwe hɔ na mo atwe asa na sɛ bia mo gyina ba mo gyina sa ne ma no de esi jai e ma oman mpuntu omma mre bi me kase na me wo Bantama constituency so bekaya mpotto menka papa mira I be Bantama constituency na me kai say Bantama river ho na ho nye kra na beti say contractor bi anya akwanya say obisi Bantama dwumna maye
a man of the petition by the Brebe, a Brahma, what to say, MP boy, and you and I 2 years, you know, you knew when I'm see, ye, Miniama, Mamma, and Montum Boise. But be a tea, Sabi, a honey hygienic, and I wanted to come, and I'm a Tonyama. Tis a man who ya, can be crabby trauma at the problem, Baba. Omubama Nimuno, a kind of crutch room, a Koviasiano, Omuya first partner. I opposite Revolino. And never no cassette. A man Casancasani Jum for no bantuman at Sia. I must say, market Yasinina. Yasinina. The guy said, Sabi, yeah, a bicycle by a baby or develop a market be as a phone in ye no come. Nakas a whole year anti development. The be a bit of Kuka. Miss Ramo, Yantuman tomorrow, a anti progress. Or is a bit producer. Say a Casadia. Adi here say no and obi ani ho oboye ntimi san ye me fa ntonchen enye sakra ye pan Ghana ye buy ya funny pa over 2.5 million mrante ne meba wa ye adwuma more than 150 yes am ye kan ntimi sere mu ende mo fa ntonchen kra ona we all right ebere bi atwam na wa yamara se bedwane de ma de se ye wo bantama baton pesua no so wasante mantam yewura Daniel wo chema boaje ana ye tene kan yewura Kennedy akompre kwa Japan na kasa yi woni ye nuanom City TV ene edi nkomo no wotre se he wo kan se wo no woda so gina ba bia wo gina wonya akoda se wo be kan se no asan yi 2019 mo na ye nua be ma Ahmed Swale ewuo bi ba ye ne wuo na ba ye na manfo bonidin no wo che se watene nyina ye call so nyina wote ye Ghana for ka ye nyina wote no no gina ba bia wo gina wo kai pass Ahmed Swale ikura wa ye adwuma ma ne pen wo ye ne dwuma ye ni Ahmed Swale nti wo hokwa na no ne nkofo no ba ko ka den se wona bo woni ma brante no se abrante de he de bi minim no se woni ma brante we abrante we ye bre bia atwam kura no wo ba wo no mo ka se boa no wonko tua ne school no se pam afena ma hu nanim woni e ni wo ye fe no wo he no se wo wa ha woni anas ne no se woni hwan se woni anas ena saa na oba ha na mombro no nya saa adwuma no oba ko tron nsam bebere bia be fefa ho ama nsam ne be ye ten na wodi etie kanadi fund everything. NPP, I will also play if I win as a presidential candidate. I'll bring all their corruption. You see, I have a problem with. And you are going to burn this country. You see that number of. Hold on. That's where I'm. You see, I've said this several times. Let me tell you what transpired. I showed the video of Ahmed Swale, and when they saw it, my workers came to me and said, Honorable, don't you know this guy? You even gave him 1,500 to go and pay his school fee, which I always do for people, so I don't even remember. Then I said to them, hey, you have to be careful. If this guy comes here, beat him up, because he's going to set this company up. Kennedy akompre ko Japan ye tene nkan National Labour Commission panifo so na ekasa yi abusane ye tie kire se na nyame ya atomo a wo me ne ye nuanom sitag behia na ya hwekwampa wo betumi afa so sitag tie tua kakra na wo mo kire se enema bi ha ama wo makatua bi ne asetena mu adwuma ye no enema nkoyie sade omusi hwehwe National Labour Commission panifo di ka ebo mo kokose masa munyai de mo ye no ye betua mo kasika bi mo hwehwe bia no ye de bema muntimu nkomochi na mo nsan koya adwuma no mchese masa dabi de mo de ya chema tonyo ma me ya sa che ya boye nsama ma mo acha fedi ye yentimi empem nkwa anim piem tine na ye hwe ne chese nyame ya atomo a ombehye na president ade masitag ye wura Prince Obrehima na wone nsam trofo edi enkomo na wo chese ampa ne yete no saa pepepepe enete ne saa yentini ontimi nka bibia efri se ne no empanifo ye free NLC ene ombehia na omunyina tenase ahwe kwampa ombetumi afa so a asomdue betumi adehne na baabia wo bia no epese wo gina ewo saa asem no no wo betumi agira mu ahwe sade nema ebesi akọ wei eye ne ebra yete sansiamde betumi akọ no na ye ne president adema sitagirwa Prince Obrehima yene no edi nkomo na sansensem wo nyina nso so no gyamu edimanti yenso ye watwene mu se ebrepam anwumre no yetie bia no yede mu asem ebebrew abusia yen konsem fofrom na Mansia South anase Mansia 7th Day Adventist Church mu ana yegina ena no pay esewani na nsaw ka kire kura SDA asafonum empanifo kwose okobom paye asu afre Awurade Nyankopon se omra na omeye omatom amwo wo mu asetra mu ene adwuma mu a na omachitem ewo kuo ahodo ewo SDA asafonum na at 2000 prayer group
empanifo edi kan ena afen so ebi nso so ebaye na pastor Anoboahe ene dom ne bi ebaye a na kyerɛ sɛ yatum na ɔmo sɛ ei hwan mu na atum yi aha ɛyɛ de asɛm di asɛm na ɛkɔ so asa agorɔ sanya prosifo na ba mu ne ɛwɔ mansia 7-day Adventist church a nka sabere yɛ kasa bi anka asɛm no kura no nka yɛ ka no foforo kura sɛ yɛ de asɛm wo wo de tie asafoma no bi ɛne mpanifo a ɛdi anim sɛ na wɔso kyerɛkyerɛ nsɛm ansɛmtwerɛfo yɛne yɛda a 2000 mpaebɔkuo no yɛba no okuada anɔpa na ɔnwɔtwe ne yɛpɔn du baako kɔbɔdumienu ɛnora da bia mpanimfoɔ no bɛda ha brada adeɛ akyi okuada a ne yɛne asafoma no nyinaa yɛ asɔre ɛnora ɛbaeɛ ne yɛatoto asɔndan no yɛfrɛfrɛ a yɛnnu deɛ ɔto mu enti baako deɛ yɛyɛ ama ɛtumi bie ma yɛ ɛne yɛwura mu yɛkɔbɔ mpayɛ adeɛ akyi asafoma no ba yɛhu yɛ ne sɛ pastor efrɛ no pastor Anoboahe union president ɔno saa yɛ church pastor ɔde apolisifoɔ abaseɛ mɛkyi yɛn benimfoɔ ɛda mpaebɔ na no pastor mpaebɔ ne nko na asɔre ne nko a mpaebɔ no ne asɔre ne nyinaa yɛ adekorɔ enti hanom no ɛna benimfoɔ no yɛkɔ Zongo police station asafoma na ba ɛna apolisifoɔ no sɛ yɛ asomdue bɛbɛ nti no yɛde yɛntoto dɛm no na animu ha yɛnyɛ mpaebɔ no yɛkɔn a yɛkɔ ampa nti sɛ sɛ yɛ amene wo kasa yi deɛ sɔfoɔ no Anoboahe no ɔne mpanimfoɔ no a ɔmoda mpaebɔ no bi ɛwɔ Zongo police station a obiara twerɛ na no asɛm yɛhu di asɛm no bɛkɔ ɛna wɔno atwerɛ krataa akɔma conference yɛhyɛ n'aseɛ na conference no na asɔre no ɔno nso hwɛ so to atwerɛ leta akɔma wɔn sɛ deɛ duro no deɛ anka yɛmfa district baabi a district headquarters no wɔ no hɔ nko ara ne yɛmfa nyɛ mpaebɔ ɛna conference no mfa leta mmerɛ yɛn ɛna ɔno di ne tumi abɛma atoto buru mu a ɔba polisi baabi saa ne ɛyɛ no memenda akwanhwɛfoɔ mpanyimfoɔ no mu bi ayɛ nneɛma ama no ayɛ awerɛhosɛm paa yɛnnuanom nkramofo asɔre da yɛntum yɛnim sɛ Roma asɔre da ne nsɔre akekakeka no ɔma asɔre da yɛntum menim sɛ nka wɔ hawo wɔ amanneɛ sɛ bi wodaada na sɛ wontumi nna a ka baabi adi kan kɔ ɛyɛ Nyankopɔn fie na wakɔbutoɔ no abɔ mpaeɛ na waka wasɛm akyerɛ Awurade eti bɔne bɛn ne ɛyɛ sɛ Nyankopɔn asɔre fie de sa krado ɛto mu saa ɛkwan bɛɛ so Bible mu hene ɛne ɛkyerɛ yɛ afei bɛsui taita kɛseɛ ɛne ɛba bɛtwa yɛbɛbɔ afɔre akɛseɛ Yonkodo be akoyo yonkodo wei ɛyɛ nsɛm a ɛnɛ mansia 7-day Adventist church asafom efiri hɔ ɛba yɛnua ba maame ya Grace Adaworoma ɛna otu Amerika duru hɔ no mu asɛm yi wɔnwene ya ɔto ɛde ma ne yɛn abusuagye ne boa yɛ dene na yɛ maame nom ne yɛnua no mu a ɛwɔ Anraga ɛwɔ Kumase akyerɛ sɛ sese no sɛ wo no akra nam kora wonya gye ne ngu ho ti kra nam kora sɛ kora wo no anyɛ de nam ne nyinaa gye ne boa yɛ de ntuntumi ntɔ sɛ de obosi atɔ no na ɔmo kyerɛ sɛ yɛade ha dwen ɛbrɛ yɛ ne Alhaji Adam sɛ tin kɔmɔ wɔno no ɔkra no bebree na ma no nso ba bɛfa ana ɔkyerɛ sɛ wallahi ade no ha dwen yɛnti Alhaji ɛma na ɔmbɛtɔ gye ne wɔase no asɛ ɔmo hunu sɛ John Norman board no kwɛso Norman board because na ku no maayɛ no ne yɛtɔ gye no bɛ sɛ 700-800 but asat na ɔmeka sɛ yɛtɔ gye no 1,500 1,600 ebi yɛ 2,000 ebi nso yɛ 2,200 wotumu sɛ nnɔma ne boa yɛde but ɛnyɛ yɛ ne a yɛkɔfa ba no yɛ mistake baabi a the whole Africa sɛ baabi a ɛnyɛ gye ne paa firi ɛyɛ Niger so nnɔma tu bɔ dam nti sɛ sia no obiara kɔwura baabi no yɛ kakra bi de ba a na ne bɔ aba bɛyɛ den wobɛtɔ patro ɔma mbɛsɔ ɔma mbɛyɛ bi nti ama nokorɛ ni gye ne boa yɛ den nti maame sɛ wobisa me a na deɛ teɛ no gye ne deɛ nokorɛ ne bɔ ɔma mbɛtɔ no so nom so bɛte nyɛ yɛ ne ɛtɔn no yɛ fault because ade no nke yɛ nyinaa yɛkɔ ne yɛnya bia yɛne yɛkɔfa gye no almost yɛkɔbɔ mu 500 but sɛ ɔma nkɔfa gye no nankasa de ba sɛsi a no bɛyɛ 100 pɛ wɔhwɛ a sɛ ne bɛyɛ bɛbɛ wokɔ a wonya bi wobɛsan aba enti no nokorɛ ni sɛ yɛama mpanimfo anhwɛ amma ɛkwan no annamu a ɛne next week ɛkɔ next 2 weeks deɛ nokorɛ ni ne bɔ bɛyɛ de paa abusua wei ɛyɛ Alhaji Adams na wɔno wogdo ne kyerɛ ɛwɔ Kumase Anraga na kyerɛ sɛ ensɛm ha ɔmo kyerɛ sɛ gye ne boa yɛ den paa
Yenuaba Benis edusai boaten amana nso ho no a wasane wone a obepe bia to ne wone a oton bi nso edi nkomo to jenne awo amunaga dwom sese no ntoko na esi ya no jenne ne bi mba na ya nya bi ato ama ya hu chiriye pa first no ya nya jenne ne bag 5 million ntoko ne mba ya no sese ntoko na aba ama jenne ne bi mba mpo na ya nya bi ato mpanyimfo me ceramic kasamonim me pama chaw ya sramo mun sare na mun kabibi na mun moye sese first no na roba no ya nya no 600,000 nanu ya tumunintino roba na ye betu akoton nde roba na ye 2 million ye sramu ampanyimfo we de ye sramu monim ya sramu mun sare njina na mun ka bibi mai mo chopa sese jene no se de minu yi kan no kura pa sese de mo ya den dodo e mo ya den sese ye makura ntimi nko school ye mantimi nko school aya atu ani brenti ye sramu pa sese de mo ya panya sama moya ye ni wo bia je samo na mbore na se bag kura ba ye no se ye nya bi kura anto empani emema ekosom kura no bo den yanso ma yanso so ye be ye den se 20 million me so mi ni se sika no mpo no makoto ehu ye mobo wo ye nsamo ye nuaba Benis de boa no de free anagadwom de ebre yen ye koyanim abusua ne ye tie no efri kumase trede no yasamo a chere yadwen kakra ntie pese ye din koma kakra de fa ho ye ne assembly member de ma mpatase die krum electoral area na edi enkomoyi honorable Samuel osei ena ene no ekasei honorable erade asumdwe nka Sompa TV so ne patro me jo so buru na wapo mu tesai ame adom me ho ye na monso mo ho ye ejana dom wo de acha yen kwa ne ye tie ene se aprosifo ache owura bi a wo ye konfo daada kra se wo ye fake yanka wo ye se okuma me bi yesusu se nka okuma me bi de agisika duro sa nete adawro man me mini kan tia watiefo na me mamu nyina makwa ba bi mu nchirimo no kire se no kura se nka omu ku ni pa ba anye skadu na nka omu de kwaje bararo ma chirimo kire ye ne nchirimo wo nyina na se sister bi e frɛ ne ya amansa eni ni nua atakwati omu nyina atifi ba akom enti nansa na ade ebe tenura banana homa chebe 12 ekobo 1 ena omu sister panyine e frɛ na fia be fie ne mama mi ba akode kwame ena ketua na de kofi ena omu ne konfo na ne chiame ebe fie o de suo betu hie omu so se gold wo fie nto omu betu gold no pa to tamenka mete won kapa wona ba ma edin na metie wa to omu ba no omu de fie akụkọ mienu abro no ma okra and 7 book of Moses and any man kakra nkra bi ka no omu de baaye to baaye omu ba mana so betu gold no na tie ne ase omu twitwa nkokọ ne ade nyina wie no omu se gold de hia nipa moja enti sister ne efra ne ya amansa na ye omu maame nua no ko omu twa ne ti egu so se ne ebe ya gold no omu betimi atua na se gold no be ebeba enti omu no enti mama akọ na be fio nkura ne mienu na konfo na chiame tutie sister ne nkire mo kire se ne omu bo na nya ketewa to me yeso omu twa ne ti ne nyame nta de nyame ya adom ebu ama ne baba ya ketewa ba ko efra ne maame obe 15 years and 15 years otimi fa ho pia abanten te ohu se ne ba na timi apie sa no no so e ka che oso mu nya abotre na ese na nanom homo ka kire ne se gold ne se ba bi ntu mu nya abotre no nkire wo mu etu ne nyame nya adom ama me ya ne timti atiem e ma dom ba fie ho a samre me no ka se nyankopa ya adom ama te da posifo adawroma ya chi wo ma wo mu aban kukum enti papa no ye konfo ampa de dikan wadawo meburu be mana na odi ene mu no ya mansa ni sister panyine ba kwa ame no no tema no wote bo ne bra enti menim so ade konfo ni free tema ho ne ba ya ba sa me ka se me ka kiro se konfo ndo wo yentem ho ana mi ni na me kantoro na enipa ya ewo TV no so no de ye de plaster ase ya bo na ye de plaster fam na fono ho ne mo ma so no no ye hwan
Ono na ye attack kwasi na medi ka abo ni de ya amansa bra be ma panyini o mu nyina atifie baako we no na ebo asese be ya motimi atu gold no nyesa dabi attack kwasi no ye obi a wono so dafie obo ono ya amansa na dafie ho na si de na bro no bi aka no saa ananya bro boys na ko mu betu gold mu na bo wono so sesen so mu bu o mu se gold ofie nti o mu nkyere e na o mu nso ti fie o mu nim ba bi a gold bi ya ho ti ya ho amane ya ne ya de bro no saa no na de hanky white nso bo ne nsa no so ye hwan ono ne sister ya amansa na medi ka abo ni din no ya amansa no eni attack kwasi ni nyina ya miafo eno mu sister panyine firi ne befie ti befie ne mama e mama yenu ena de komfo ne chiame befie so mati se gold ofie nti o mu betu ti no ho bro mu bu o mu no ena wo hu no nti o mu nua ba na yesusu senka o mu twa ne ti no ono so ti fie hwa bi wono ne ya amansa na ade bo ne nsa no sister kama na nke twa ne ti de ayi gold no wono na nkom twa ne ti de ayi musuyo no ono so ti fie hwa fie hwa no ti wani attack kwasi ni yenu mom na ti fie wane ya amansa na ma na ya anadwo na sa wia na anwumre because ye hu sa ye dem eye ahomache be 12 ekobo 1 enti na ye meka nsa anadwo de suom na nko mu twa sister ne ti sa yesusu se nko mu twa ne ti sa enti nyanya nkopon na ya adom e ma na ba ma me ya ne timi pie ye to ono nso pese na ba ne timi pie no na ono nso e apo kase ka ti o mi se wo mo nto mo bona wati na ebi se gold ne hye ha enche ba bi nto mo nya abote no nko kire wo mu na che sister ya no ne nyame e boa no ye ne baba ya no ho ne baba ya no nyame e boa na ne baba ya no timi pie ye no na yetimi chini pa twa ne ti simple sa de ye kan sa no ne awanwa sam ne nsenkyerene ankomo be ye no enti papa ya yesusu se wo ye konfo na de 7 book of Moses nyina be duru obetu godi me pa twan ene wokra na akokọ na abro no ma efi akokọ mi na abro no ma enti sa na ema nyina enti ma nkyere ba bia gold no wo gisa nipa moja ho no kra ni asam wanwe wo mo no ba bia o mususu se gold no so ye hu so mato ties ho efie ne fa hen no dan na mo hu se dan na niam ne gum na picture no so ho ai sa dan no tu hwe picture ni abo senche ba bi wo mu di p kra bo nche wo se ho ne gold she ma tu fam wo kona na ba akoso sa ya kona na ba akoso ene ya bie book num te sa de sofo preach wo kwa ho adawro ma no correct nti hwan na hye chale tuntum na onam dem ho no hwan ya o ma mu wo mo ne de obi a ni obi a o ka betin fo na ho we no ya esiwie na no pa na dom na ko ho no ena mu se ni ha nti o mu wan de o mu nyina nka ho nti se efie ho no ni party ho nkyere ba bi efie no ni se nipa ho ho kwa dom ni party we sisi a me no ka se ene sa prosi fo be je ho aboso ana me ya sure sa sa na be ko so efi se ewuwo sema ya ba mu yidi na kyese ye betwa obi ti de yi ska akọ de aso prosi fo bebam nti se o ma ja no ana watimi a kyere ba bia wo free wo so wo ye hwan wo kɔ he na wo free he ne ye de ne bae watimi aka bibia ma wate adawro ma anope me ko be bi ko ya de nti me kasa ba ko police station ana me twantoro ene ye bomode ye na ko ho na police station bomode ne ko ho na nwumre wadawro ma de o be ma wo no so de bia ma ye wai ne pa cha o mate da se pa ona bo nyame nhyira awie Ghana ya semu Honorable Samuel Osei ena oredade Honorable Samuel Osei oredade oya assembly member de ma ade sey won patase tie from ya no ewo kumase ha ya ewurade hu ye mobo e fa ye nkwacha ye wate ne hu ye mobo ji efiri ha no ya mane mu na eye nsampa ye kwa ye nim wo ensam foforo mu opani wo ye Supreme Court judge na wo wa homegie mu ne din ene Justice Jones Doche wona na kasa no wotre se aban wani so ade hunu botaye bi sekretary adwuma no betima hwe ma atumi aye adwuma na aban ne nko aka se obeye sa adwuma no agese ye hwe ne ye ne bibiman ya etwa ye ho ahyere nyina ekabomu eto kese din komosi ase na asam no ye banwene ya nwene ne yie ne ye bomu ya bomu yie na ejeje nso a ajeje ye Justice Doche asem ne o concrete and deliberate policies aimed at creating integration in the following fields of endeavor. Pan-African city rights, for example, since the demise of the Blaster Line, we have never had any national shipping line in Ghana. And I believe in the West Coast there is none. We also need a Pan-African airlines. Traveling in Africa can be very difficult. We need to integrate our railway services. Most countries have no railway at all. We need to
integrate our services. Harmonization of customs tariffs throughout the continent is a necessity. Conscious and deliberate policies to create customer awareness of products, customers' rights, and sovereignty of the consumers is very, very crucial. On this note, I declare this 40th anniversary of CAS International to the DIZ Public-Private Dialogue duly open. Thank you very much. We oyo penia wa ye adwuma e was Supreme Court FM na ne din ene Justice Jones Doche ne nyina no na eye cat public private dialogue meeting bia na ekoso se nyina no ankrankra ne aban betima hwa kambomu na keteke no betimi aye na aye adwuma yie seba ya bibima nyina pese ye didwa no akobadie atimi aye adwuma ne krakra mu kran so no ebibrem atoyem ha nyina no pani kwankyerɛ for the cat international eye owura apia kusi adomako ne nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfo ne African amai nyina. Okay, 10 years. I think so ya ye bebrebe sabi ya say when the folk be say nipa pay bi wa me ni nyina. Be but you say 40 years a cat buy 10 years timi be Ghana e ba Ghana no. Ya timi ya no bebrebe. Empo kra no AFCFT negotiation nyina no cat e boy most countries and all money experts to be able to negotiate. The Ghana have process your consumer protection laws and then as any competition there and cat a demo between ye demo akotini ya to me your Ministry of Trade for I say you can't adjunable my church from Rano NCB a parliament. But economy news so we are able to work with the Ministry of Finance. Osia we and Samoa owura apia kusi adoma kwa bibrema to hanyina cat international crew no wonane pania osia nemu e wo ha sei awia prem to bre kase no ne Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wasante mantem kropon kumasemu enu achi Sompa 90.7 so ewo pono epoye fam enkranza tachiman ene ne mpotam ho nyina nso wamo so atiem se ya ba o ya ba tos ne akuabo achewa sempa yetia na pamdada mkuramu ho enu achi wokọ bono na afen so hafo ne mpotam ho no so a akuanya ko abro ma chiame ne monum ne na poku piese ne nyina nso kuram atiem ya ba o ya ba ye nyina ne aka bomu a information centers bebre so tire chi a taxi drivers truck drivers paragea bobo ya kwan ho adwuma efie ba bia obi asampa so mpa de ema akatuapa na tie awira ho sembia yi wowura bia wonya mfinsia no aduanan ya kyerɛ sɛ susu sɛ ne mfinsia aduanan no kora no ebia obɛboro kakra ane ye hunu sɛ wonka tiasefo hu biem ɛwɔ asio densu hu ya ɛbɛn kasoa ɛwɔ enkramantam no mu na sefem ane ayɔre ho sɛm ne ahodwiri sɛm wɔ mu ɛne sɛ wɔpani yɛfrɛ no Kwame Asante na omu hunu no ɛwɔ asio densu enkyɛn hɔ no mu a na wayera na fua bɛsɛ miensa ɛkɔ naini na de wohwe wo TV no so no o ma tonsuo no mu ahwehwea enya de sɛ omu hu no mo yi apaye bompaye kanche nyina enya de sɛ omu hu no na no ɛna omu hu an sɛ ade bi na da ho tum mintiminim na wodi ade na mintiminim sai eso den so de ase dufochie bia na mo na yede ade a wo mo nkɔhwe asa agro wɔpani Kwame Asante na ɛda hɔ yi na ɛbra wɔda hɔ no so no yɛgira yɛ nim sɛ nsuo fa wo bi a ɛyɛ enkyɛ na enwene yɛ wɔ nsuo no nwene no nketoa ne akɛse no baabi a ɔmotai ɛsɛi amu no paa no ɛyɛ nani ɛna ne tɛkyerɛma ɛna baabi a ɛkwan da sɛ na som nani anana num ɔmoto kosua gu ɔmde ɔmka kyerɛma wura hɔ na ɔmo didi bɔsɛ no masɛ hɔ owura no yɛse nani na eni hɔ sɛ obi ne kun no na wayi nani ne wahuri na to nsuo no mu o sɛ yɛde asɛm o sɛ ɛyɛde asɛm o kyɛ aka ho bi mansɛm no akoye bebre ya obi aka ho asɛm wonabo Grace Ntiamoa ɛna yɛ assembly woman ɛwɔ New Wager electoral area ne nsɛm wɔ nsɛm 1240 saa ahodwene asɛfam sɛ mebisa no wɔde ma yɛni ɛwie ya na menya antiyɛse obi ato nsuo mu yesu na no kwa bi tu ana mo de bae ye bae na kyɛ sɛ nipa no wato mu kra bɛɛ 4 days we ka mo nipa bɛɛ 6 na ato nsuo na wɔ down ha akwanya we
bɛfa so akyerɛ atiefo a ɛwɔ area mu ase ɔmo bɛhwɛ ɔmo ho yie wɔ nsuo no na we a akra esi we abɛtɔ immigration ni yɛbɛsrɛ aban sɛ ɛna a ɔmo tie yɛ ɔmo fa akwanya wei so mɛdrɛgye densu no mu ma yɛdrɛgye densu no ɛkɔ down a mefiri sɛ drɛgye no ɛbɛbɔ nnipa a yɛte nsuo no ho no ɛbɛbɔ yɛ ho ban a ɛma obi nsa drɛgye mu last year ɛna ɔmo drɛgye tebubridge no kakra bi na ɔmo drɛgye nti wei deɛ mɛsrɛ sɛ mede akwanya wei ɛfa so aka sɛ yɛbɛsrɛ aban sɛ ɔmɛdrɛgye densu no ma yɛ aha develop awie nnipa bebree tete nsuo no nnipa a yɛte ho yɛdɔɔso paa wa wohwɛ video yɛ ɛbɛkɔ tv so yɛ wobɛhwɛ nipa dɔm a ɛbɔɔtwi a yɛde baa ha no nti yɛbɛsrɛ sɛ nsuo no mu drɛgye deɛ ɛho hia yɛ paa so ɔmo Abu Grace Ntiamoa assembly woman new Wager electoral area ɛna wote sɛ wode saa nsɛm wei ɛma yɛ no abusua wiase ba yɛtɔ mmerɛ bi a ɛyɛ asɛm o wopie sɛ wobɛba sɛ wobɛduru fie sɛdeɛ na ɛbɛto sɛdeɛ na ɛbɛsi agye nyame nko a ne sa yɛ nti awia yi gye drinks bi nom wate na ka wakoma to yam na home so na ɛbɛyɛ yie mɛmpa abada yɛbɛtie biara na yɛbɛkɔ biara no awurade bɛyɛ ɛyɛ mizo ɛna 5G na mede ma wo tɔmmerɛ bi na wɔwerɛ ho saa no a woantwa kakraa sɛ drinks bi a menka de yɛboro wei no ɛmmoro ɛyɛ ano ne ankasa drinks paa yɛ yɛde aba a tɛ sɛ wonya bi kɔ wo nipadua no mu ahoɔden ne anigya ne ahurusɛ nko a baabia yɛ a wokɔ biara no mesrɛ wo nyame yɛ adom a sɛ ɛfiada yɛ maame sɔfo maame premani yɛ maame nash ne maame yɛba bɛyi no ɛwɔ akyemɔdan no ana yɛde korɔ nti akyemɔdanfo mo hwɛ yɛnim yɛwie yɛ ne yɛbɛba sesia nkyɛ koraa bi mu kora di kan a wɔmo ba miso ne 5G no a ana yɛde ɛkorɔ frɛ number yi sesia ne ɛma ne obi wadaworoma baabi a wotɔn drinks ne nsuo bia nso gye bi frɛm na ɛkɔ yie paa 0246270221 0246270221 na yɛgye so Abe Herbal Clinic ɛwɔ Tano so apatrapa new site hɔ Dr. Abe ne kasa wɔse yɛn kan kyerɛ sɛ wodeɛ no wanom aduru akyɛ wɔgyetum wakɔ baabi ama obi abu wɔgyetum mɛma asɛm nkɔ yie wɔgyetum ɛna wote hɔ yɛ den wɔsɛ asɛm a mimu sa ne sɛ ɛna wote hɔ yɛ den wɔhunu sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no wakɔ baabi ama obi abu a wantimi anhwɛ wɔ wantimi anya biribi amfa ho no ɛna wɔda so te wo to so yɛ a wote hɔ a wogye deɛn ka ho kɔta no so abatrapa ne site hɔ no mu a ɛnkwe bɛkɔ bɛma wayɛ mmerɛ wɔ mpam awoɔ ɛnamu yareɛ sɛkɛ sɛ de sɛ de obi agyetum sɛ de whole Ghana deɛ yɛte so menua ba ɛnamu yareɛ bi a wakɔte no ɛbɛfiri hɔ wokɔ a yɛbɛhwehwɛ wo mmɔgyam wo nkasɛɛ mu wo ntene mu wo dwonso mu deɛ ha wo biaa awoɔ na wopɛ akɔda no da yie anaasɛ wɔ nna yie bɛma wo nkwam wɔ atimi wɔ ɔbaa nyem no ɛno nso so wɔ fam diabetes ɛbɛkɔ hepatitis ne nyinaa nso ɛbɛkɔ wakoma no homea wotumi sɛ homea ne nsisi so ekuro na aba ho ɛbɛkɔ ne nyinaa yade a sɛ ɔsa paa yɛntu aseɛ Dr. Abe ɛtɛnetɛ mesrɛ wo kɔ nkɔ baabia ma obi ɛntwetwetwe obi baabi a baabi a kyerɛ de bɛma koraa no ayɛ tentententente mu sɛ na asi fam wodeɛ yɛyɛ no smooth kama Dr. Abe no wɔkasa na baabia yɛ din baabi a tumi wɔ no akyinyegye bia ni hɔ ta no so apatrapa new site hɔ Dr. Abe no 0243 34 5392 0243 34 5392 so follow alignment honum yene multi home ena din hwani mu yene ye kasa yi yene ya Bolivia enterprise no yese yaba na yeba ye no yene 23 vitamins and minerals 19 amino acid ne yekeka hu nyina ewura ni paduanum so ya hoodene nko a ena ekro no yasa the future life zero oat protein smart fiber ya tese obi adi ho adanse se bi kwa woni paduan na ewura woni paduan wontene won kasa mu ena umogya no mu a ahoodene nko a yare bi a aye dwankobea no ebekọ yare bi ahinta woni paduanum no ebefiri ho de ama wani so chinsam wo a ase wo a woni di won so a won tiapo wo a won yare won so a won tiapo no ne nyina no pomoden na to nsa fragile Bolivia enterprise anase wo koso for like alignment ho wo se men kasa bebre na wo kra wo pekasa wo de ebra na behwe wani so ade ai 0246 010 150 0246 010 150 na me kan for the amount say we are the fastest internet in the world. Internet connectivity, Wi-Fi, any the keka ho CCTV camera installations near the IPVT installation and surveillance. No digital security loss. Any the keka ho no. Of course, we are the fastest internet in the world. The answer is very simple. The future can't wait.
cloud internet. Top high higher 1 year new Love FM and the team share name 0244 601 933 0244 601 933 na ya jewo so wonim say wobi wo hwa wiai wonu obi kun wo kai musesi ameka say koko ntira koko pa he hanu wo je ne ho ba bia nge na koko tua ba bie sabi nye obi na hu na sabi o akire no so a ya na ya wono nipadua bi ho koko ti mo bi to ekunkum fa koko tua ba bi na apagya ne to ne sei ti wo beka so no ne to ne so bra ko bie hu a koko pa tua wa hwe obodwa ne ja ne dem ho bra ne ntu asema hu ame ya de wudi na chi a me ka asema na wo koko tua obi to no ama ne to ye kakraka sei ya na wo de woro ho hwe a na bo se koko ne tua wo se kofie sisi yade obi sisi yade won koto a wontimi o won tiama wurade mi sisi pa asesisi na ya tie afri nipadua no ho obi so ho no mo a ayamtim sɛ ya fifire pram no ebere wa wura WC no so sɛ bia mo wadwam kwa na semasi wura so a sɛ ye na wompie mama me ya enya kwan kɔ wo benten di baabie mesrɛw sisi yade ayamtim ni koko nyina ebekɔ akwanya kɔme kyɛ wa wiai na ana wo ye ne sɛ sade a 3A Herbal Center betia sim na wa ye adwuma no de amayen pese wono ne wura free no ya wo bɔ moden ate ya free koko ayamtim ni sisi yade no ho enti wo so wato apete bɔ moden Colinac Danny Herbal Mr. ni apidank ena o maka bo mo ye adwuma no wokɔ hɔ a wobanya bi ɛnoa no 0546 107 0546 107 ye Tabita nipa na wawie Yesu sɛm mfanmra nipa Tabita nie wɔse prostate bɛkɔ my god my goodness diabetes bɛkɔ wahara wane wo brɛbɔ no enkasa bebre bɛma bi wɔ hɔ no mu a ɔno anim sɛ wɔntime nyem wɔ ba enso taa no ɔtaataa wɔ ba yi wɔno anim sɛ wɔ ba yi wɔnya no enso so nya no kora a wɔntime nyem no na ne wo ba no bɛfa no a wanyem no de ɔfa no yɛ den sisi yade agu nsuo na wote ya wɔ mu wayɛ mmerɛ wɔ mpam Tabita nie wɔsi nipa na wu awie ukuada bia Tabita ɛyɛ consultation wɔyɛ ne sɛ bra ne hwehwɛ wo sɛ ɛdeɛ pa ne ha prostate no ahyase aduru hɔ ɛwɔ he wɔ level sɛn ne nyinaa no yɛbɛgye wo de afiri hɔ yɛbɛsan hwehwɛm ɛde ama wo na de mama ne gye Tabita ho pa yɛ sɛ ɛma na wo massage no ɛwura te nyankopɔn Dr. Tabita ɔyɛ smart wo had that yes selection what ye man massage no to say a man no hello now was it what feel comfortable what we feel it boko say what if yanka say be massage what treten so for alignment haya takwa na takwa de ni sunyane no and I feel so Firestone Free Bridge hon that's first foot bridge after atomic roundabout no Tabita nie 0260 196219 ekuada bia nyame ya domo a anwumre no 9 ekosi anwumre no 9 Dr. Baumiers eye dwumadi a Sompa TV Sompa 90.7 e won Kuranza Sompa 98.9 and afa so Tara 1 TV ya won kran munyina fa dwumadi no Dr. Baumiers eye dwumadi a eba wakwam Dr. Mamudu Baumia ne ho asem ena yebeka e de ya kire wo ya kire mu na niso ade hunu ne botaye de waye de wo free ba de wo kɔ ho de wo de ne nsa som de wo pese wo ye ani ade bia ye fa Dr. Mamudu Baumia ho no wo ba na o ma be kire mu de ya kire wo nti sɛ no nso Sompa Kumase Sompa Nkranza Sompa Sunyane na afa so Tara 1 TV ye nyina eye kadua Dr. Baumias e jiram ten Kens enso ye dwumadi a Kennedy akompreko e Japan asen central marase betwane wano so da ne da afie da bia ya mote se ya emrantie no ba no ma be kyerɛkyerɛ mu de ekɔ eton ne nsɛm kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu sa pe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  ana ebekɔ so Sompa TV ewo Kumase ne nyina no Sompa Nkoranza ana afa so Sompa Sunyane omo nyina so ebefa nti enya sam keto awo yani abre nti wo de bra wo so bra de be hu sakinum ne yensensan document sisi a na wo so nya kwan be kasa na ha na wo kasa ekwa akiri na ko fa ba bi ho de a ene e campaign group bi antoma nti bra ha na be kasa o e kensa wa jiram den wana da wo na wiye kwabna me den sam no bra yen kopolo kase no so e na me bobo so na yen sore so ma me ya fa me kwai awiye bibi e wo kaso bibi na e kasa no wo se
Ghana for who say Ghana for Sebi can man penny John Dramani Mahama no papa no monya dan Sebi head the name keka konam from na e bɔ kra say o monya dan no ti be ya on pe bi ntra na no be boa no abena enso nyame ye e wo kaso na so Dr. Mamudu Baumia wo beba aba ye adwuma no aba tre adwuma no style bia teacher kudwota pa anya soso na o se kakran enema be ye he Mahama e kwa de Ghana for fast o ka bibia Ghana for we fida mbeto atia no wo yibabu ate wo nade be hin no say what ECOWAS masa mo hwe kwan pa mo fa so asumde betimi aba wo mo nko kameka yen ne ye adwere ye ho pa ye sramo ye adwere ye ho Kwasi Isaac na ka se no say nti Ghana pa no wo busa se ye Ghana na no ani anasa Ghana foforo ana ye twam ne ye transit wo ha na de asem ne ya asem o na ya oboachi ye adom poku agyeman udi na ye de ahia memfa de ye na wo se afri yakoto de ono na beba wo din ba ko pe na ya oboachi ye adom boachi ese memfa de ye bra mo ha adwene o yanko ya nimu ai na akua mo boate na bablekuma central na o se Dr. Mamudu Baumia de simple 1+1 ye 2 oba no wawi obedu kura ne sa wono ba ya adwuma no kama na Kofi Parliament ba wo na se agona Bobi Kuma ho na wo hwe yen edi free jadi dedam se ya na ono so se wo hwe yen na watie ya na busua ma same boache na sa saman kese wo ma ye nyina ya ha ana bo keke bosompem ono a Santa Kim Swedru ono na betima hwe abo ma ne ma nyina so atimi akoso ono so dia Hernandez Fidal Heford so ma ye nyina ya ha e wo tade kwasimentim tade next week meba ho be 1-2 bi onti o se free yakoto de ono na beba ma bibia akoye fine enes dakun o se o ma ye nyina ya ha enesi me classmate ya na senyo no bra Germany na wo no mane mi momola no yo abusia Rich Solonso di bi bai me yemfansi ora Sante Yaboa Benedict na yesamufo pani kukua akosua somua Libya Burger so mami premier ni mami ya Grace mami ya so nya ha atade na ebom no dia Facebook no so de me to so na se de me to so na da Roma na afensu yima ene news team abusua fo nyina eboa ye na ya de bra ya da mu nyina ma se Sompa nkranza Sompa sunya ne Sompa kuma se Sompa TV so na hwe ami ya sori so ma Sompa nkomo atimi aba wakwam eye bola ebe na do so mami premier ni mami ye ni ya do ma fiara na eba so ya sra abusua fo na do fo nyina se mu beja yen na ya bere watia ya nkata na chi sabre de wahenyere ebeto aso na wo de Sompa nkomo aba komna kesi ni ya da se ma